Nananom Opemsuo TV ahwefo nana santehema nana makuradu ya dom nidwa ewo Kumasi race course emu ne yeginan enne yaba race course dwai mu na unim sade niema bote bode banchi entos bayire enyadoa emako ene de keka ho ye nimpanimfo betwetwe nkomo ne yasre kwan afiri omo ho ansa ne ye adwadifo nso akasa entiene bantima dwom ene ewe midin e de kwame ewu nimfo kame ho na ye ne adwan mu mpanimfo nkokasa na ye ne adwadifo nso entwetwe nkomo ye nyina ye badwom bedidwa enche ane ehu se enioma ho ayeden na ne bo nso ayeden kakra enne Opemsuo TV aba race course na asantehema adwaimu ye behwe se de enioma bote edaso odin anase ne bo na yefo na sei ene enioma nso aba na Kyeiwaa ene hwe na asantehema adwai so emma no e wo race course wa nana wada Roma ye mo akwa aba yeja ye ma mu so ne adwuma that's it ye that's it say na asantehema adwaimu sei na niema tie yo me that's it anopa idie mefo wa fidi kasie so achia na asantehema na machia wote kokoso ofasa ubusa se de niema esikwa na nsen na ya dwumadie no ne boa ye den na emako hu kwa atwe entosi asanya adoa nkunuma bayire bodie banche no kure ne nyame anim na sabia komasika na ne ya omo badwoma ma ne breyie ye kru ombe ya ma omo biada na enso na abia se no de ya ne kan se eniema bia ye kakra ewoda ade we bo ye den na ewoda so ade we bo ye den edrumre bia entosi ankasa no etimi bua ma chese wonya ba bia de entosi kura ye den ebefa etina adwumadi aye die ye besro omamu mpanifo se omuntie ne ye maye na omu wie a omu fa ko parliament na omu ko bobo mu ne hu kwan befa so a ene mabu a omu babu akuafo die nti ameka ne se entosi betimi abua ma entosi adaka no kura no esiwa na esonsuo na kuani na boka keska odi ba ye kura mpo nya bi ene wasan de akona kura ase na obi so abefiri asa mekoton okoye ntoy ebeda no abetua de ne ka etukuani kwa na obekọ ama ne ka eska nyina ayedai aye ne ka na menwa be ma wo hwese na akuafo odo ntosi a fertilizer omudugu ntosi na se ene no omude pete so na suampa se kuani bete ne niam abeduru ha na ntosi ni nyina pacha abra ne ka eska ne ka a wonya 1000 na oman ya wotimu efasodie be no obenya ayedai efiri so se kuani ni hweba o wo ne yere bede no ne ne yere ne maso be dai ebedidi na sanka ye nuanom asabe omuwa ban mu sanka ntosi abuoi na ke wo fati bi wo Kumasi ha entosi ni nyina ombe yamagu konkoma ayedai ede amaye etidru so entosi bua diana ni yayi agudwa so eti obi etimi yedai etobi we so de ye hu ne sa kuani ni ya adwuma na bra na ntosi no saya eno ane se asai sabosia no de kwa ya adwuma na afa na bank fo ye dai twe no ubehu ase kuani bi wo ho a wodai wa bibia anka no ubekọ no osen soro ekanti na wakwacha ne honhoma na wawu kwa na abusuafo ye dai ahwere ade eti ya kan nyina no ene bodia so timibu na ase bodia bu ye ni etoduro 30 cedis 40 cedis the afa sono and you turn 50 cedis baba na kai samme park isu a enam se dwa de na asante ma tete dwane nti no obi ade ebadwane ma ofiri ni pem na ye de ba na obo na dwane mu so ye ma eyin na ade ka ne besie edwa itimi ye ma e ma sabe ye nya ba bi mfa ka ne bi kura nya de ensi etu ba mse da bi fa kwankran media so kwaduru nkran na nkran pani no so apam no se fa kwa aha ye ma na aye man ene wo afidie bi wo ha ena bode ye yam edigu konkomu se de ye need fufu na enka bode bo enko 120 ni 150 no ye ye no so agodwa manso ebeda na bode bo be den wow ohima wadoruma se bode ne sa nioma no ho ye den
ti say bi antos atosode no mu je nani ade a ekwan be na mu adwadifo mo fa so nya bi eba dwom ha na eya na akwansidie be nso na mu hia abra mu pe bi dia ba edwai mu me pa cho me da se se eniema ne boya dina ye ma ne bebre konkrase nkronketwa mu ekopa niema ne bi na wo kwaduru ho ansa wo benya bi no apesi kakura wo besoa niema ndia beduru kronu ma besa dia faka beduru kumase ha no me nua be manya asem ketwa enya asem ketwa aduane dia ho ya dina ya bre papa asane ya nya bi titiri kwaduru som da ne ye kwekosom ye wura ya bre papa ya bro ti ye besre o mom ka bi obi wo m se no kurani o mo nti o mani hwe na ayema adwom edwa kase wo santeman yi mu a ye de niam akase ye ba mu no yempe baabi na yembie factory bi nya dai emfa mayai na niam ne bua na sabia so ye twekọ ho na o mo yam ne ye twekọ nti edu se niam ne bo ye dina bibia betinya bo ye ama niam ene bo ye dina wonam a bo de bo ye den banche bo ye den entos bo ye den etis wo nyina bi wo ho a ye hunu sa de we bibiem adwadifo a eniema no bo ye den na ho ye de omukọ waga eniema hodo so kọ faba no eya na akwansidie ben na wo mutahia me pa chaw akwansidie bebre na me hunu se afi ba ko ye simu no entosifo na ekwa omomo mu si adefo etika no mu edo mu twa boda ne ye dai ekọ ba bi omkotontonsi no na first na no mu nya sa ne de ene etuo de ne omu de bi gu ye ma no so pa etienam so mo mampanin hu se wo mo sai na ye japade de a etika bi obetuo bia no se si adefo mienu a na omu tika no mu bi ekopem ba bi a ombekwa akwaduro no mo ba na bi so afroka no asande wo ma yedai aba eno na ma afi wei ye nya ho to kakra nso kurampo no atanye ka ye tuo be to be mienu a ana be ka be miensa asande ntosi enwo so ye ba dwamu ye hu ntosi kakra ebi wo ha bebre ni ade ye hu nya ado anom nkunuma emako ese niama no ayefo ana e pa cho me da se onsa edu se sabre ya ensuo start to a eni mama ko wudua na ayese de awuo nyadoa ayo ayese de awuo we ayese de awuo na nsuo gu so na ha bia ayedai afefe na afa nhirani nyina ayedai abeguso eti nsuo ne start se eto a ene entosi abapa ene entosi abapa papa ene akuafo eho atowo mu ena nyadoa so ayedai aba na nyadoa boto duru sai emse du bes 20 million. And so now, and you do about I say 4 million. From 20 million, 2,000 Ghana, about 400. Also called 30 million. And my coboto 30 million. And so now, my coboto a new bear 10 million. And that's 7 million. Wow. So, and then Quantos Yadaka 3 million. Wow. And you and then Tosi Adaka 3 million. And now and Tosi Adaka. And now 50 Debbie na 17. And Tosi do 40 million. And Tosi 35, 40 million, 35. And now Krenu 10 million. Wow. And Tina Yasaman for more baby. And some baby more being Kase. And then Tosi Boyadin. Etosi boyade ana mekọ boyade ana jeno boyade ana wei ana ba yire obibio na niema ni nyina aba fom oyima da se be mo to aso ane ye besre adwadifo se obia mra riscos market ya na asante ma market ya no medidwa ena to ba afo no so obi to aduane ya mamenkwan ya se nkwan no ene yi no mungu so mo mungu nkwan no so ma mema no nhwe nkwan no mane ne munti abomu so bebre firi se enuoma yefo momra riscos market ya na mometo niema momra market ya meto niema na wasembe ne twato a obeka kire yetif sama e twato ne se de me de me kan na se na asoma ye kan ye papa ma mo parliament ehia me pa asomwe sa ampifo no maka ahokyira ye ban nyina agina ba bia se omompe maye emfa fidie mesi ho emie nyam ye niema no ewo hia me pa etina yensima ye kan omu nyina akwatena ho madwafie ho na omu bobo mu na de hia ewo mu no omumfa na masra adwadifo so a
ewo baby omutu niema koton eni ye papa mo so a omde private car ebedi dwa se na obi owu di dwa bia bra race course se niema akofom etosiabu jenabu enyadoa emeko ene yese nuam choba afo wodi mako na miensa ne na ya aduane a ene de awurade adom emeko aba etosiaba enyadoa ba abadru ene obia mra race course esu sanketenkete nyonyonyo no ene doctor say no na ye nie to obia mra entropo ni ninada ye won krase form tete sa ne ma ne de ba ha wo ba wo benya bibia ya dai ato to obia mra medidwa ewe race course na ye said ye eniema bibia ya fo ewe race course na asante ma dawroma ye da se ye ma me na asante ma na makuradu ya dom e de race course dwa bantemedwa e na Swame market ahye ne nsa na Kyeiwaa ne na kasai ye ba dwomu ha no ye hu se dwa we ye soronko mu ofe pa e na office nwanwa so a waye a adwadifo ba mu nhyiamu ye brepa mu no ye ne besa akasa ne ya hwe ntoto ya waye nti a amadwai atumpon Opemsuo TV so ne yemidin e de Kwame Awuanimfo.